Obaba matie for Ale party mijo. Ale party ni yakasabe. French. Onte French. Ale party. Now French teacher why? No cha ale party. Chire. No me carry papers. Na CJ, me sha say what the Ghanaian Times mu. Na afei wow. And I said that hey. Na Ghanaian Times adi mo say wo hwe da bokrata ya so mampani Akufo-Addo da ha. Na Blue Skies management ede adese ato mampani Akufo-Addo anim. Ese eba no sand winners oma omutu anwea no ene langas oso mo tete o madwuma no pa Saudu Blue Skies se na hunu adwumafo dodo a ye Ghana fo nkwada oma fo mo hon masije ebe soke wo enti no omodi adese atom mpani Akufo-Addo anim ese omomode mo na salangade nsem ene wo ma wo mo etu nsase sa anwea na omutu no emfo na Blue Skies fo dua sa wo mo fruit ne ma na omoye nyina no eye natural eno ba bi omudua omoye adwuma no omudua brobe ne ade na nkrofo etu anwea ne nyina tu bekọ no asase na wo yesuafo no na obi di adane anwea to no otu anwea no ton na ba bia wo yefura ade beja odi benya eja fruit no fresh no eja kodi udwuma no na echese atiafa so entimi nkoso sa ma ho eno omode ade satu mampani Akufo-Addo anim ebra ene ukokopie mu a wo mo apa dwumadie bi ho ntoma ene wo mo enhyehyɛ ya wo mo edidi dwuma no ne wo mo fruit no bi krempo no ho no mampani kɔ ya ene okokɔ ehye mu a na wo se saade na ekoso no mampani boa na esotia na se ejaya ebema adwuma no akoso anyini na matumi afa eye adwumafo edodo eno ho asam eda ha enti mampani Akufo-Addo ena etoso miensa ewo ha yi na panyo di kan di asset ayi set Kwame Champon ti Blue Skies Miss Janet Lutro to no aso ena eda ha ya omu nyina ewo mo church omampani di ne ene na ne namu omudwumo mu die ne nioma wo mo eye limited voter registration no so no eguso enra ya na eye di kan no sinto bebre no na bam na so isi asebo ese wo ma hye aso ne nyina no internet ekọ no sa sinto no enya de omafo ebehunu gomo afete ehene ena ono aso enra nana abo ataye otosom yenu enra oyensem twofo nhye mu kyerese abrantie ya okun sojani ade omo sanya kaso na Millennium City na ne kaso yi so omo se Millennium City ho nya kaso o debi Millennium City fete but we say wasa stage say e wo kaso debi I think we should get it right into that Millennium City and I found no kaso Millennium City debi kaso abro no bia ni ho no ma ye friend Millennium City o sa estate bia ni ho Millennium City e fete for asase fete Guma fete wama sase nyenya no side ho ene me pacho eye Millennium City enye kasoa na se ye makasoa for gidi mboni bibia so mpotem obia no akwan bia so no e wo se ye de kasoa sem na ye popular na eno ena na abota otosum yenu echese antwaye ensese ebi esibiem na se yo hekata fato so enwotwe he ya New Force leader Nana Kwame Bediako ena mo chese wa launch 100 million Ghana cedis eno no eye crowdfunding scheme ya omode bedi juma 2024 abato yi mo ne ho se yin na omode ba abedi juma na we no omo chese enipa bi a omo ewe ni sode hunu se omo ebeboa no na ne juma opeso bedi mampani wo Ghana no ebeye yie eno eda nchen so a womo soso no beba beka ho na omade omujuma chese vision de eso eno ene dan ne wo hwa mrante ne maba wo tete no mo nyina eti panyin asem no kasenti de sika no ye de ode beboa na ne campaign no akoso na bibia atoto yie eno eda nchen so a amekobanim na amampani Akufo-Addo ka wo de Ghanaian publisher ne fa to so mienu anima sei chesanya de obetumi agya power ni mutumi no de ama mahama na ne nyina so de kan ye no na mebekenkan de ama wo amampani Akufo-Addo chese ekwan bia so afiwe na ye den a eye abato afe nti abato ne de ebeba so na de wo che no ene se we no eye futu de ma Ghanafo na wo chese Ghanafo ma wo mon ani ena ho yie pa na se de wa bekyekire oman no baby odi oman no adru ene sadia enioma etie no se Ghanafo
ekoto aba ema omampani dada mahama na wodi tumi ne ema no a niema na po wachichiri na obesane na ama niema san gija se de tia na oba bedi mampani ewo oman mu 2016 no wochete se oto aba edi mampani dada mahama na echese oman ni yedu oman no enkan kono ho no wo mpene sada che so ye mambofo na opeso koto aba ema obi oba bese oman no ama oman no asan konachi baby odi oman no aba abedu omampani Akufuado echese na nipa gye ese baby a wachichire dru no nipa na wo bo ano kan ho mane di sa adwuma ni nyina no Ghana fo beto ane so na baby omudi dru ye na no wono asan pia kosoro na akodru ewiem kura na omanfo eho han wo mo tina nipa gye esa Dr. Mahmoud Baumia Ghana fo beto aba amano na abaye mampani ewo omayi mu ebra December bato ni nyina na ebekọ na wieye no na wode ensebo nyina tudwa ebra oba enkramantemi mu adobro eho eno mampani ka asemi wokọ nsahwe ewo Blue Skies no eno wokọ kan ye nti no eno eho asem eda ha na eno achi memfa wo emra Daily Graphic mu na afei yen share said ya etie wo ha say ya me pacho Dr. Mohammed Amin Adam finance minister de phone da esemi ho say omo che say eva ti omo de ba ya na anka wo se wo mo ye retail wo say ye wo wholesalers ne wo retailers inte mo ton no baako ne ade no na omo nhyehyɛ mu nyina ne eto na wo mo sika no omo je ne mu eto no na anka wo se evat no invoicing system no e no omo de yadwuma ebesi ene Daily Graphic hyehyɛ mu a wo maye no ebo amane se enwumako no bebre no abosomi mako du nwatwa fe ne fanie ye omo hyase edi eye evat ne ye adwuma bebre no a na wo mo emfa enye adwuma mfa nhyemu se de wo se ye na eno na da obokrete ebo mu amane ya giere eni abre esa krodom wo so a se wutie mi na wo obi a mo no abedi nkoma wonim se evat system no invoice no wo so de adwuma mfa nye ya mepacho mentena se emma asem no emma sa ya na ye di ho abro ende no kre me no ya adwen se ni ese bu yeni Eva te se odi dwuma na buapayo ne adwemmoni afenefa o te so emfa ne ho enti sika no ese kwa ban ho ni nyina no ehye woto no why do we do this to ourselves see the Daily Searchlight ani mu mefa story baako ahafo ahemfo a ewo honom na wo mo etai omampani abedi akire ya wotu franka ediama MPP Alaji Dr. Mahmoud Baumia womo chese omo back ni policies no pa da bokrete ni fight so enkron na ebosa amane no de nti omo back ni policies ne chese omo hunu se policies no eye de dachi wom na ede ensesan so ene mpuntu ebeba nti ahafo Regional House of Chiefs no na omabo MPP Frankatunin abaso ewo adwumade a waye de asesa Ghana ma enei digitalization no Ghana ehwedi kan ni na ni so de hunu so obeboa ama pepe yo ayedwuma no na wo mo ebo na baso go so ya esemodi e course Dr. Baumia ene ahemfu yintam no na wo mo edisa abasobo no ema no ya wo mo echese enhyehyɛ ni susuan so wo de magana ya wo hye no so beba bedi mampani no eno so wo mo eta na chipa na oman no no ewo hwidiem nananom atena konwa osuodum ja barima apia dwa boafo ya wo tosumienu wono na obo Dr. Baumia abaso na adwuma wo ye ne hyehyɛ sanso na oman no ewo kukuom nananom atena konwa osahini kweku atachi ya wotusumienu wono so ne esene kohwe abasobo enkamfo wo mo kamfo papa ya digida asemba ya no nyabote Yan first digitalization kama na CJ waka superintendent nyabote waka superintendent ayowa brabe review no na so be Dr. Baumia they say digitalization o say ye any twa short wow baby obedu bia na digital man na digitalization enye dey oba ko anim me ko bani yeah find them ene na me ko enti ahafo no ye gina ya digitalization nyina ba mu no enti Dr. Baumia o mo che se ho ne de wabodwuma na ahemfo no ebo na basosa e wo ho no na omampani Akufo adasem a wo kan ya mebo mu ma wo the Ghanaian publisher mu no ene wo san e kan wo hai oso mampani dada John Dramani Mahama obeba abebo oman no form anya na panya no gem no yewura ba fi ochi ba fi na wo gem no haide hu omanim clear yewura ochi ba fi wo ha sanso na domi kwabenya
parliamentary candidate ya wakwa nyame aye na doma obi dia ye nwomto ne TikTok ya wabesa ne hokoyin Michael Kwe Junior wono aso eda ha nti mu amane eno no was you have good policies aha for ahemfo na eka eche Dr. Baumia wo hini de nana ansa aduba wotoso mienu CJ won e won free no otum se wanyi pa so kita ho fe pa kokko se yo na won kwaso wa se wasa amemfi mahene tetrete ukwamwa sechim ayo wasa mahene no uhuna fe nanim deja na ti kwaso bi enim tetrete ukwamwa sechim tetrete na pe yebo odin a yemaye muso na mon kwaso ye cherese mo pa ya hemfo de ye fa mu ni agro nti mon kwaso na mo moye wate mo moye sa daily guide ani mu nie ne na CJ mate